Yo, Adesua Omanfo, enuanom ne adofo, me nuanom akuapemfo a motemenka. Monwen maso na muntie masema me ba bekan. Midin ne Krobea Asante. Ma memfa nchia edikan mfa ma okuapehemea. Nana afua nketia obu a otoso abien ene nananom a mo akuapem nyina. Momfa maso mfeme na masema ba bekan muntie na muntie ne yipa. Manso akukuru ewo safore gwa ho ewo akuapem ama nsem no akoye bebrebe ama obia sori a na oreka ne de no rechirim na de ntia ama apusu me na mepesa me yesa audio yi de ba bonten de chirense mu chiro manfo no ya sembi a owura ya akwache a oya ba muhene akoka no wo okuman radio so on the 23rd of June no na mepesa omanfo ne adofo a muretie me no mowen maso na muyi maso na mutie nsam okokan no ehunwe ya mepesa me de ma no de dikan owura ya akwache onyo sunani uyoduanani de to so abien oman ti ase na hensam akukuru we kropon na nipa de sua mpanyin nsam ama ne amamre no na oni ho na wote kwa moso eno nti se wonya kwanya na ko radio so TV so na obeka bibia fa sefo regwa ho de a e wo se wusua ne yie ana se wobisa mpanyimfo a wonim ana wobisa asonafo a egwa ne ye wonde no na wo kyerɛkyerɛ wo ho mpanyinsam ne ho ama ne amamre yie ansa na wakotena baabi na waka ho asem wonsam na woka no okuman radio so on the 23rd no eno na mba beto bebu ase na mabɔ mpanyinsam ne amane ne amamre wo sefo regwa no ho na fem wia wasua bibia fi no kyerɛ bi unya kwanya wankotena baabi ankototo wampapa so owura yawo a wo ye ba muhene tie me na tie me yie pa de dikan a mepese wo hu ne se ekunwa no enyo forikuma stu tie ni yie pa eye safori stu ebinum so frɛ ne se ofori agwa ase kyerɛ ne se onipa a odi kan tre ekunwa no so no wo frɛ no safori ofori dua eno nti ebinum frɛ no safori agwa ebi so frɛ no ofori agwa ni nyina adekoro sanse ni nyina ye onipa ne dingnin nti de dikan a mepese wo hu ne de atoso abien nananom a wodi omahene kunwa no ewa akuapem no wo fi achimabu akwa ene wo bai ansa na sa tumi ne eba bedi wonsem nananom fi adanse 1530 no wo ba abu akwa wo bekekere ahene ase ene chebi eno na dim no wo kofa won ba akuapem mo wo bekwen mo odi nkunim ma wo de seforegwa hye won sese won na wonye omahene no ewa akuapem enti wonya aduanafo wo ya asonafo wo hwe nkuro a atwa hia ewa akuapem ne nkurase nketenkete a won agya atoma ya wo 17 towns and over 32 villages a won agya atom wa akuapem ebi de eyenketenketenti ebia won fa nka ho kro a eya asonafo de ewo ho meka kro enya kura tie ni eye kropon de enti a meka se ekropon na ye asonafo de ne se eno de won no obekekere wo fi obum ana wo kom amamprobi ana wo ba odumanim ana wo ba nsorum dan ho ana wo ba mpeni ase ana wo kekere kropon asase na wote so na enya wonde sanse maka kere so wo ya akofo a wo bekwen de asase no ebi ye ebirufo de ebi ye latefo de ebi ye manfefo de ebi ye abonsefo ne ebirufo ne ade na ye wonde nananom ba no amfa asase bi ama enti ano so saa na tenin de atoso abiesa mepese wo hu na wote ase ne se na woreka wo wase mu se na ohina odikan no ohimia bendosi ne hene papa wonnim asem na enkotena ba bi nkoka nkogu hu anim ase esan se radio so asem ka TV so asem ka no enam odamframa ntentan so enti akwa akiri yie enti wanhwe pe wakogu hu anim ase wo san kokan se na won a wo beko ntokwa no na obia ben no ka ho eno so wonnim de a waye kom no atrase de dikan ohina odikan saforo foridua no na na frempoma na odini di ade kwasua sa abakwasem yi na abakwasem ameka kire one so wonte no baabia ise obi a wo yosorani no aben no akwadere mpanyinsem wo saforo agwa ho obetuma ka kire na na odi abo mponsa a wo yasoro ahina odikan no ono ana ofi nhyehyai amane ne amamre wo saforo agwa ho nti na na frempoma no odikan de saforo oforidua si akunwa so eno achi no manso kakra pagya numu manukure ne nana sechi ampo yirifi ahinsi hu enu nti manukure ana ohimia nana frempoma wade safori foridua si so osan de manukure si so nana ofa boa si so nana ofa nto akire odni si so nana maniamfem odni si so na wo se woye miagwa sanse na agwa ni ho nti woye miagwa jankroma agwa na wade jankroma so tra so nti ono ne ohimia odikan a wodni si ya na agwa eka ho safori ekunwa no ho mpanyinsam te se wo akunwa se biaburu se bia so hu da no
ɛho mpaninsɛm efi baabi na ebesi baabi nti nana jankroma ne ohimi a odi kan a egwa ka ho efi sabre na bepem ohimi adokua so bepem nana afua nkati a obu otoso abiensu no obia pahini bia nsi hene wa akuapem da ana de so ko abrewatia bia ensi hene ewo akuapem da so wonim bia wobetuma ka akyerem so ohini wei obia pahini wei no si no ana so ohini wei abrewatia wei no si no afa usanka wasam musisi aduanafo no ohimi asi hene na asonafo de ohimi ensi hene papa nana ohene na asoma wo ka no wote ase ana se bibi na ka na aba wo so na African nsem manso ya won atwe no wa akuapem na bia kwakodu privy council judgment abrofo fita atena so ahwehwemu amane ne amamre odi aboa mponsa ene nana kwache pon no hyehyede to saforegwa ho no won ahwe so de abua nsem ahoro ba biesa no dinjina di adansi pefe se ohemia no osihene ene ntina na kwase akufu ene oforikuma manso ohemia akua so odi bim so ko abrewatia oye odi fo na ukese aduanafo no ohemia no osihene a tie na mema example ebi gina wofia no kwatia amonokuro mhene hoyo aduanani ana we osonani wona wadamfo ne ngusia na bisa se hina na dinisi hene ne manso otwe no ohemia na dinisi hene owura samoa abrewatia kaiso dinisi hene no odi fo na na se oforiata ohempon ewo chebi ana so chehene otena yan asem so di orubu asem no ono moyo asona hene ana so ono oyo sonani no no onyo hene kitwa bi o so ohemia na osi hene ono kura oya asonafo hene ewo chebi no hokaise ohemia na osi hene nti aduanafo na ohemia si hene na asonafo de abrewatia na obia pahin de si hene no sa asem no kosua no wa nifi papa suade se wonni asem bia ka tenafie kom emma metena radio so meke kansam a enya no kware nananom emmea a wodi akofo achi bae no nso na wonnim won na wokura wonnim ho paninsem biara nti na woribisese na na obia ben no ka ho na se mmea bi nka ho a na eden na ebinim so ya ade hye na ebinim so ya mere mama tie na tie ni yepa yewo na na renchiwa na na mponsa na na okra ku bia na na eson aku won we bo asefo we mmea wo ka ho na na jankroma na na yawo ohemia bayare no won so wo ka ho bi won we chebifu enti mmea no di bebrebe brebem na mere ka asem na mebobbo a mantimi amobokura metima bobbo be 40 na me de akere wo enti kosua ho paninsem ni ye ensem ahoro anan ne mere kire wo mu na ma kire wo mu de di kan akashire wusi Akro pompe ni kuro ya asonafo de nkura ne bi nso ho a ya asonafo de na kuro asem na America nte Akro ponde ya asonafo de enya aduanafo de asona nso ohimia na osihine enya obia panini na abrewatia bi so court da bi ebi nsi da ebi nso rinsi akofo obekwen no nso na mia bi wo mu nti na ye wa de hye tie ni ye papa wa kunwa na wote so no a meka ne se unhu da no eya ban wakunwa no nananom bi mma na wote so ansa na nana dodanko odi kan besesa no ye na de hidwa na ye mmerimadwa anasa ni madwa na obesesa no de ye adesidwa enti mrante ne nananom a wotena so di no na woni akunwa na wo ya ahemfo ma wodi se akunwa na ma na wodi so akunwa nka ho na danko odi kan obegbo akunwa kan ho de ma ne ba bempo ansa na akunwa no ya adesigwa enti sa ahemfo no wo ma ne sa ahemfo na wo bedi ade no wo ya adehye enti owura ya kwache be mo hene sabri ade kakra bi na mbesa me kirewo na wasam a wo kan already so no mia me gina me ho ne me ho so na me si me buka kirewo se wonsam na wo kan nyina nyanse wo musa ebu bia so ni wo ya no kware enu nti masma makan ufusa anya no na ya no kware na wo de na wo kan radio no so na ya no kware ya fasi na jefe na me nkeka nsam nkirewo na me nkire wade mfasa foregwa ho afi de adoso dodo obi asora na reka de ope amane ne amamre na nananom de kire nti na kwache pon a wo fe no kekere man kwache pon no ono ne asora he no to so abiem nhyehyɛ ɛwɔ saforegwa ho nyina nananom asona he ne fu awoba no wono wo ye na no di aboa mponsa be ye bi odi aboa mponsa odi kan na kwache pon be ye bi na ko obotwe be ye bi ɛna na abo amrako ono so be ye bi Eli 32 na abo amrako no ye na chi na odi aboa mponsa to so abiem bai na ni mba de bai na kwasi mrako to so abiem so aba enti akunwa ne de asonafo akunwa ɛho mpanyinsɛm ne ho amane ne ho nkyerɛkyerɛ de asonafo n'anim enti maja wadaru meburu o sɔre na akɔtera radio bi so na opesa wo kan bibi fa saforegwa ho ase na medical aka kyerɛ na bisa mpanyimfo na bisa asonafo bi wonim so de ane ka wano tum ɔmanfo adehyemanwa munua mo bibia Krobea Asante ana mabubu nsɛnum de akyerɛ ura ya akwache a ɔyɛ ba mu hene no meda wase mo bɛsa atem nka biom yo minyanum part na meka sei anɔpɛ de nkayem platform de na me sɛ yɛn school fu a yɛwie school a ɛnɛ yɛreka yɛn ho abom na yɛadwendwene yɛn school a yɛkɔɛ no ho ne yɛn abrabɔ ne sɛ ne yɛbɛhwɛ a nneɛma bi betum pɔn wɔ yɛn abrabom na yɛde bi nso akɔboa yɛn school na yɛtumi kɔkɔsua ade wɔ mu no anɔpɛ yi ahensɛm na ɛkɔ so wɔ akuapem no aba bɛbɔ awuram ɛwɔ ha ne kwan so ya no ɛsan sɛ yɛn nyinaa yɛyɛ akuapemfo
na sɛ bibi sɛ ba na sɛ yɛpɛ sɛ yɛhu adesuade wɔ mu anaa yɛpɛ sɛ yɛsua dede a ɛbɛboa yɛn nyinaa sɛ akuapemfo because ɛberɛ a atwa mu no sɛ yɛmu bi ɛsua ade fa akuapem ahensɛm ho a ka bi a nnɛ baabi a akuapem akɔdui anka yɛankɔ ankɔdu saa mpɛmpɛn so no deɛ di kan asɛm a ɛsɛ sɛ obi sɛ anaasɛ obiara bisa ne ho ne sɛ hena ne ɔhene na adae butu asekyerɛ ne sɛn na hena na obutu adae na sɛ wotumi bisa saa questions abiɛsɛ na woyi ano a saa deɛ kɔɔ so wɔ kuropɔn ɛyɛ memenda no ɛnkɔ so because deɛ di kan na ɛsɛ sɛ obiara te ase ne sɛ sɛsi a me ne mo rekasa yi obiara gye tom sɛ akuapem traditional council no ɛyɛ ahemfo begwaku a ɛwɔ akuapem no otu bɔ gyankwase ɛna ɔyɛ the acting president of the traditional council wode kɔborɔfo mu a acting ne kyerɛ sɛ obi nni hɔ na obi resi nanan so obi wɔ hɔ deɛ a obi nsi nanan it means sɛ yɛnni okuapehene biara ɛwɔ akuapem saa borɔfo no asekyerɛ no no ɛgye sɛ obi bɛka kyerɛ m sɛ ɛyɛ wrong na sɛ saa na asekyerɛ den deɛ a ɛne na owura kwadwo kɛse ɔnyɛ okuapehene enti na deɛ to so abie oni locus biara sɛ obutu adae because the traditional council no tena ase a ɔntumi nkɔ bi the reason a ɔntumi nkɔ bi ne sɛ ɛnyɛ no na ɔyɛ ɔhene wɔ akuapem sɛ ɔno na wɔagye no atom sɛ ɔyɛ ɔhene wɔ akuapem a anka ɔno na ɛsɛ sɛ ɔkyɛ traditional council no meeting ɛnyɛ gyankwasi na ɔkɔtena hɔ na ɔkɔka si odwira no obiara ntwa wɔ ne fi anaa amane obiara nyɛ wɔ ne fi daabi akuapem odwira akuapem adaibutu nankasa starte 1748 na akɔ botwe ɛna ɔde bae ɛho hyehyɛe ne ho amane nyinaa no ɛwɔ hɔ wɔn a wɔanya kwan akenkan bi no obetumi akyerɛ hemfo na ebutu adae na hena na obutu adae na adae butu na asekyerɛ ne den ɛno nso wɔ hɔ ɔman nso tena ase 1733 na ɔyɛ abotakyi accord ɛna ɔkyerɛ ahensɛm amane ne amammerɛ ɛno nso nhyehyɛ a na ɛwɔ ho nyinaa no ɛne nananom a wɔde obi adwuma maa no sɛ na me nua kwaku ka no ɛno nso ɛwɔ hɔ wosan ba w'anim na woba bɛdu baabi a ɔhene si no nso wɔde ho nhyehyɛ to hɔ 1733 ɛna safori oforidua obɛdi ade na akyi no ɛna manukure bɛdi ade ahensɛ mu ma nso ɛnyɛ nne na efi ase manukure ne sɛkyiampo yirifi wɔtwe ma nso wɔ ekonwa no ho ansa na manukure tim bɛdi ade ansa kyiampo yirifi wantimi ani ade ɛno fi hɔ no nso wohyehyɛ baa edidi so saa bɛso ɔsɛ ade ɔyɔ so hena na osi hene fi saa bere na bɛpem saa mmere no wɔyɛ den no wɔpa ahemfo no ɔhemia ofi abusua bi mu abusua ofi mu yɛ nkɛteɛ abusua nanso obiara wɔ platform yi so a sɛbia so yɛn bere so de ɛna wosi ɔhemia yi nti obiara hu kwan wɔfa so a wosi no wɔkɔsi no asoro ahene fi bisa sɛ den nti na wɔkɔsi no asoro ahene fi na wɔyɛ nkɛteɛ ni na fi hɔ na ɛkonwa da nanso wɔfa no kɔ asoro ahene fi na wɔde no kɔsi ɔhemia wɔ hɔ na asoro ahene na ɔyɛ amane maa no ansa na wɔtumi bɛyɛ ɔhemia ɛkyerɛ sɛ yɛwɔ amane amammerɛ nhyehyɛe a ɛwɔ akonwa biara ho na ɛno na wɔsɛ yɛ mu binom yɛfi ase ne yɛsua na ɛma yɛgyae tobe na yɛreyɛ no ɛno de ɛmmoa sɛ wonim amane na sɛ wonim amammerɛ no na wonim nhyehyɛe a ɛda akonwa biara ho a wɔreka ho asɛm a ɛyɛ tietie a ɔhemia yɛ nkɛteɛ ani wɔresi ne hene a nkɛteɛ afo na ɛyi no na nkɛteɛ afo yi ne wie no ade na wɔn ansi ne hene na wɔde no kɔ asoro ahemfi na wɔkɔsi ne hemia wɔ asoro ahemfi ɛkyerɛ sɛ ɛwɔ nhyehyɛe amane amammerɛ a ɛda akonwa no ho ɔhemia a odi kan a wɔsi no ɛyɛ frempɔm a saa bere no wɔn ansi ne hemia ɛsiane sɛ na akonwa ɛnni ho efi ɛbaa bɛpem 1748 a wɔhyehyɛe amane twa dankroma agua to hɔ no ɔhemia si ayɛ nhyehyɛe ayɛ amane ayɛ amammerɛ ɛno na obiara ba odi so kwaku woka asɛm bi a mepɛ sɛ metwe adwene kɔ so na mebue w'ani ɛwɔ saa asɛm no so ho amane ne amammerɛ kwan so wɔn asi ahemfo mako 34 ɔkwan bɛn so na osii wɔn saa ahemfo no nyinaa nso sɛbie so wɔn fi wiem na ofi abusua mu ɛyɛ den na ɔpa wɔn na wɔde wɔn bae na obesi wɔn hene saa process no nyinaa ɛwɔ hɔ enti sɛ na woka no ɛno na ɛwɔ sɛ yɛkɔde yɛkɔhwɛ tete atempɔn no na yɛsua de bi wɔ ho sɛ saa bere no kwan bɛn na wɔfaa so na wɔyɛɛ no na saa bere nso kwan bɛn so na wɔrefa no wɔn ayɛ ɛno na me no yɛ adwene wɔ ho ɛsiane sɛ sɛbie sɔn abusua bi na adu akonwa no akɔdu fie hɔ sɛ bia wɔn na ɛsɛ wɔde nipa ba no di ade nanso
esan se eye ahensem na onipa na wode ne ba no obeso okurapema nyina ni nti eno nti na woye nhyehyɛ ne ama ne de to ho se enti sei na enko sei na mra sei na ensi ansa na nipa na wotima ba yo hene na se nka wo na adu su na wo abusuam na adu dia se nka wo yi na apɛ na wabɔ ne shire no ama ne so asia konkon wo se na adu yan so na afei wo na kɔtra hemfi na yo hene wo na adu su nso wo yi nipa na kra wo di the final say esan se nhyehyɛ e wo ho na wo yi nipa no so a wo ne kɔ baabi na wo ne fi baabi na na kɔ baabi edidi so saa ansa na wo gye de tum na obayo hene a wayo hene eno nti even though said do abusua bi so no e wo process ene kwan a wo fa so a wo de yesa dem amenua bi so kasa so bi manso bi mo nipa ko o se kwan no e bia mra ni ho ana hyehyɛ ni ho nti menua minimu nipa a wo ye na wo bodin a nka mehu nipa a wo ye na nka ma bodin dia ka asem ekropon akwa safori egwa no nhyehyɛ wo ho bia ne ebedu sabri asona hene bi no ye esese kwan no ya asona fode edinti 1958 ena nana abo obrakon then asona hene oye nhyehyɛ tu ekwan no ho o drafted bill no 1958 on the setia bi otoso abien ena 1959 wode kwache Dr. Kwame Nkrumah ena 1960 oje tu mu ena ye LI 32 legislative instrument 32 se o document ni bi wo ho a obetima kenkan ahensi ni ahenhyehyɛ wakrapem nyina no na abo maako atwuro mu yempa kenkan yempe adesua eninti obia kan de opɛ wɔkyerɛ kwan a wɔmfa so no wɔhyɛ nneɛma no nyinaa LI 32 no na no na de efifi we mu enkofi we mu efifi we mu enkofi we mu sɛ bɛyɛ a manso na ekukuru ɛwɔ ahensɛm ho bere atwa mu no ebetwam nti akrapem ahensɛm de ɛho hyehyɛ da hɔ a wɔ krataa so a ɛwɔ aban mu yɛn pɛ baabi a yɛn ahensɛm hyehyɛ no ɛwɔ aban mu a wɔn agya atom a wɔn ayɛ no legislative instrument 32 LI 32 ɛwɔ aban mu a anka wɔn ekura de akyigye debie ne ho obiara anim ɛno akyi no nso 1920 Supreme Court judgment over 1,000 pages. Wọ́n atwerɛ ahensɛm no nhyehyɛ manso aban na Kwasi Akufo ɛna oforokuma manso judgment a wɔde man ahensɛm ahemfo akɔkasa wɔakrapem obiara numa asɛm a wɔkan wɔtwerɛ ne nyinaa wɔwie ɛna wɔma judgment ɛno mu asɛm nyinaa so wɔ hɔ a sɛ yɛgye bere ne yɛbɛtena ase ne yɛkenkan a yɛbɛhu sɛ ne akrapem ahensɛm ne mu nhyehyɛ so ɛte fa woyɛ no nso fi hɔ a yɛsan bae sɛ oforata committee ɛno nso nhyehyɛ ne ama ne ɛwɔ ahensɛm ho ɔno nso odi asɛm wɔkyerɛkyerɛ mu nyinaa hyehyɛ ne nyinaa kama ɛna yɛba ɔware agyekum committee 1974 enti akrapem de saa nsɛm ɛkɔ so ebi akɔ so bebree fiti sɛ champo ne fi bere so which is 1737 abɛpem sɛ bere so no de nsɛm ne bebree akɔ so a bia no wɔde kɔ a ɛho hyehyɛ bia ne mmuaeɛ ɛba bia no ɛwɔ hɔ enti saa asɛm a kasi wɔ kropon sɛbi oburu sɛbi sɔn ɛnyɛ nsɛm bi a efi baabi a esuso baabi a anka asɛm wei ɛyɛ 10 minutes ɛna wɔka no odukuro wɔ menhyia saa asɛm de kɔma na ɔbɛka no 2 days amahene bɛyɛ sɛ 20 na atena asɛm nso wɔntimi nka ɛsan sɛ obi ahu deɛ ɔnso ɔkɔka na obi kɔka sɛ wo na akɔka asisi na yɛde saa atena ɔma nwe bɛyɛ asɛm no da hɔ ehyehyɛ wɔ hɔ 1733 ehyehyɛ wɔ hɔ abɛpem sɛ mmere ebiesi 1736 ebiesi 1920 ebiesi 1927 ebiesi 1974 ne nyinaa ahomwai ne ho hyehyɛ ne nyinaa wɔde kɔkɔɔtɔ adekoro na wɔka no wɔhyehyɛ no wɔde ba na wɔn mu nkyiri mu kura mpo yie enti baabi a yɛdu no ɛsɛ sɛ yɛ nyinaa yɛtra sɛ kwapemfo na sɛ yɛbɛsua deɛ yɛsua de ne ehu deɛ ɛkɔ so ne amane ne amamra yɛne nanom hyehyɛ de to hɔ ma yɛn na sɛ na kwaku aka ne 10 positions a nipa ne bi afa no wɔhwɛ no wɔgyam because of say nti say ya necessary there bi nhyehyɛ no wɔ hɔ dedaw ɔhemi a asoro hen no si no nana kwache pon no de bai na ɔde bai breben ɔde bai 1750 bra ɔde jankroma resi ekunwa so ɛho hyehyɛ ɛwɔ hɔ enti sɛ mre wɔde so ɔhemi bi biem a ɛnyɛ sɛ ɛwɔ sɛ busuo ofimfo no wɔtemi yɛ bibi da bi ɛho hyehyɛ no ɛwɔ hɔ wokɔkɔfa no wakenkan wɔagyina so de ayɛ ɛno ntina medi kan kɛsi ɔhemi awe ɔyɛ nkɛteɛ ni nanso wɔresi no wɔde no kɔ asoro hen fi no kɔsi na hemi hɔ adɛnti ɛho hyehyɛ ne amane ɛwɔ hɔ enti ɛbere ne dɔn a yɛkɔ yɛn anim no yɛbɛtumi asuasua nneɛma bi na yɛhu nneɛma bi ɛwɔ akrapem ahensɛm no
Zanze ɛde nsɛm bebree ɛna aba ɔman no ama ɔman no ayɛ basaa ama ɛnɛ nsɛm no ayɛ bibi bebree ɛwɔ nti anuanom ne adɔfo no a mowɔ platform yi so ɛyi de ɔfɛ no betwa mu anaasɛ bɛtɔ mu borɔn bi din okofo dua ɛbere ne dɔn kɔ n'anim no yɛn nyinaa yɛbɛkɔ so na yɛde di nkɔmmɔ sɛ ne yɛdi ya na obiara nso atumi akyerɛ n'adwene saa na ɛtere no mɛdam ase bebree yo o anuanom ne adɔfo a mowɔ platform yi so ɛyi anɔpɛ yi m'ani agye papaapa me nua kwaku wakasa obi ma nso sɛ na yɛ nua barima are wɔn nso wakasa sɛ na medi kankan no ho ahia sɛ yɛyɛ kurapemfo no nti nneɛma bebree no yɛbɛkɔ so na yɛsua kwaku na woka government processes na woba tradition ansa na obi wobɛgyina atom so kurapehene no yɛwɔ 17 processes ɛwɔ sɛ wofa mu na wofa no mu wie a na wɔn agye watom so kurapehene owura kɛse a ɛnɛ ɔwɔ hɔ so kurapehene saa processes no emu baako pɛ ɛna wafa mu emu baako na wafa mu no ɛyɛ berɛ a gyankwasi no kɔ so a yɛde kyerɛ no no na ɛno koraa no ɛyɛ wrong because sɛ wobɛsɔre akyerɛ ɔhene a deɛ ɛdi kan wɔde safo no agua no ba abɔnten na ɛno so na wogyina na wosɔre de kyerɛ ɔmanfo ɛwɔ mpanin ase na wowie a nananom nso ɛsɔre de akyerɛ wo wonsɔre nkyerɛ ɔhene a wɔhyɛ batakari wofira ntoma wakɔ ha de ato sisi watwe mpompo nsuo sika na wɔde sɔre na ɛnyɛ mpompo nsuo mpɔmpɔ ɛsɔn no nso ɛwɔ ho abakwasɛm bere bi kɔ n'anim a mɛka na wode asɔre de akyerɛ ɔhene nti de wɔyɛ wɔ hɔ no nso sɛbi eburo sɛbi ɛsɔn ɛgoro bi na wɔdi even though sɛ wɔfa ne sɛ wɔn akɔ sɔre akyerɛ ɔhene no ɛkɔn abɛn so na n'ogyina ɛna monte ase baako pɛ na monte ase for the last time sɛ ɛkuapem yɛwɔ nkonnwa sɔn saa nkonnwa sɔn no ɛna onipa di ade na saa nkonnwa sɔn no ɛka 17 processes no ho sɛ at the end of the day no wobɛkɔ nkonnwa dɛm na wakɔfa baako na wode adi ade wokɔ Asante mu a yɛwɔ sɛ atwiretwire stool wɔ hɔ yɛwɔ prɛmpɛ stool wɔ hɔ yɛwɔ sɛ atutu stool wɔ hɔ yɛwɔ pokuware wɔ hɔ saa nkonnwa no na wode di ade ɛwɔ Asante mu woba ɔkyemɛn mu a yɛwɔ twuma mpɔfo stool wɔ hɔ yɛwɔ amoakwata stool wɔ hɔ kuntunkunku stool wɔ hɔ amoatia oforipan stool wɔ hɔ oforiata stool wɔ hɔ ɛno na wode di ade ɛwɔ ɔkyemɛn mu woba akuapem nso a yɛwɔ kwanfori stool yɛwɔ kwadade stool yɛwɔ bobi atiemu stool yɛwɔ adodankwa stool yɛwɔ oforikuma stool weenum nso ne nkonnwason a wɔn atwa wɔ akuapem mu a wɔde di ade enti there's no point in time a obi bɛba abɛka sɛ yɛ nana Kwasi Akufo either the first the second or the third because the first thing is say ekuma bie nie akuapem mu a yɛ Kwasi Akufo stool enti sɛ wokɔ nkonnwa dem a ekuma bɛ na akɔtena so Kwasi Akufo stool bie ni nkonnwa dem so how did you then get the name Kwasi Akufo enti na meka sɛ 17 processes ne de baako pɛ na me deɛ minimum no mahu sɛ ɛkɔ so kɔ so na no kura no sɛ nso no sɛbe obroni bɛka sɛ it was bogus because ekuma na sɛ wogyina so na wosɔre wie a nananom so sɔre akyerɛ wo na ekuma bia nso ni akuapem mu yɛ Kwasi Akufo stool boss nana Kwasi Akufo 1927 na ɔsɛn ne ho nti ɔyɛ ɔhene fia nso wɔntwa ekuma ama no nti na nananom ntwa ekuma ama no because sɛ no obedi ade 1895 no de anka kwan bia so no gankonwa sɔn no kan din bɛka ho nanso ɔno na okum no ho nti ɔyɛ ɔhene fia nti wɔntwa ekuma ama no na kantete no ka musu kura sɛ ɔbɛbɔ ne din sɛ wɔyɛ ɔhene saa ɛna deɛ to so abi nso akuma bia ni hɔ saa de ma no sɛ wote dɛ mekyerɛ ɔno ase ɔno ankasa mu no nso wɔn ansie no wɔ mesolom dabi because of saa process na ɛkɔ so nti saa nneɛma wei ɛwɔ hɔ afei deɛ to so abi woka asɛm sɛ king makers saa nkurɔfo no borɔfo king makers no too hard for them wɔn wɔfrɛ wɔn wiramfifo this is the first time abi a wɔrete din ne deɛ wɔfrɛ wɔn wiramfifo kɔ afokoraban wɔ aburi ahwere ase mankra do wɔ ahwere ase amonokurom hene wɔ amonokurom asonahene ɔhemea twafo moosi buaten sonko kurubi ɛna kodumase aboasa ɛka ho na asɛm a mepɛ sɛ nnɛ mote na mote ase yi paa de sɛ nana kwakye pɔn na ɔde saa de no ɛbae ɔyɛ asonahene ɔto so abien odi aboa mpɔnsa wui no ɔno na ɔbae
na obae no san hyehyɛ na ɔde bae no asɛm bi nti na no ofre won sɛ wire mfifo ɔno ne ɔhemia na no wosi hene ana osusu sɛ wɔn nuanom asonafo bi nso akɔdi baabi a ɛwɔ sɛ wɔn wire emfi wɔn wɔde wɔn bɛka ho nti ɔde din wire mfifo de ma wɔn wɔde wɔn by stage ɛno nti makasa no pɛ akɛse ahensɛm hyehyɛ ne ntotoe ne ama ne amammerɛ wɔ ofuragua ho nyinaa no ɛyɛ asonahene bi na ɔde ba nti kwakyepɔn ɔfɛ no ɔkyekyere man kwakyepɔn no nhyehyɛ ne ama ne ɔde ba no ɛne wire mfifo nhyehyɛ no ɛno nti ɔno ne ɔhemia Jankroma na ɔdi kan ɛna ɛno akyi no wɔde Krobea bɛka ho Krobea no na ɔyɛ nana kwakyepɔn ne wɔfaase enti ɔfa ne sɛ ɔyɛ ne deputy commander sɛ asonahene ni hɔ na wɔde hyɛ ɔmahene a Krobea hene ne ɔhemia na wɔyɛ saa amane no sɛ asonahene wɔ hɔ deɛ a asonahene ne ɔhemia na wɔyɛ abusuapanyin ne ɔhemia na wɔsi hene no ɔsonahene ni hɔ a Krobea na ɔyɛ next ɛna ɔfa akodum ase sɛ ne kyeame saa bere no yɛ Germany awere yɛ kwakyepɔn ne wɔfaase na ɔkono mu no kwakye Germany awere odi mmerimasɛm ɔka ho ana ɔko 1815 tɔkwaw enum no wi okum okurapehene kwawsafo twe enti Germany awere di mmerimasɛm ɔko no 1733 no anwona san tɔkwaw no enti nana kwakyepɔn si o bɛyɛ me kyame enti okɔ amane ne amamre ne hyehyɛ mu a kodum ase hene bia yɛ asonahene kyame so ɔman tena se a asonahene bɛkasa ɔno na ɔde tono so ano de amoman Krobea hene bia yɛ asonahene safo hene wɔn nyinaa wɔyɛ asonafo wɔde wɔn by period bi to period bi deɛ ntia ne wɔsɛ wɔyɛ si ahenefo no de excuse me to say ɛyɛ consideration bi na nananom bi by no wɔde bɛma ebinom no wɔbɛka ho ɛne nti ukɔ privy council judgment a nana kwasi mina kwa no ɔyɛ asonahene wɔde ne kɔtena adaka mu na ɔkasae wɔ privy council judgment no nana mosi boaten a wɔsɔ ka saa 11 kingmakers no no amana nkasa ɔka kyerɛ court de se mosi boaten nyɛ ɔsonani me nam de saa tumi ne maa no tumi no de maa na se kyerɛ ne sɛn okurape no owusu ansa bere so latefo do ngasɛm ba benkum wo hu sɛ na wɔka asɛm no fa nana kwasi mina kɔ yɛ asonahene na nana mosi boaten no yɛ ɔkyeame pahini wo se nana mosi boaten e wo na wano awo no wano atew di benkumfo anim na wɔn kɔ agyina na nsɛm a wɔde ba no wɔn ka nkyɛw na yɛ nhyehyɛe wo wi afa bɛto okurape hene anim ɔyɛ saa de ne wi na nana kwasi mina kɔ sɛ asonahene no sɛ me magyina me tumi so ɔsɛ de wadaw me buru mam kwan na mosi boaten ndɛ memfa no mɛka wira mfifo ho enti ɛwɔ period of time a wɔde obi abɛka ho enti saa time na wɔn maaye no na hemfo na esi hene that is the question ɛsɛ sɛ obi abisa aboasafo wɔde wɔn bɛka ho 1933 na no for kuma na wɔde wɔn bɛka ho Sonko ɛyɛ nana twafo hene a ɔka ho bi no ɔno wɔde ne bɛka ho 1777 na no obi etimu na ɔde ne bɛka ho enti na ɔde ne bɛka ho nana kwafo kraban aburi year ben wɔde ne bɛka ho nana kwatia kompi wɔde ne bɛka ho 1794 saa data wɔde sankrofo bɛka ho nyinaa ɛwɔ hɔ na wɔn maaye no na amahina wɔn asi wɔn no hemfu na esi wɔn that is the only question I was saying na yebisa obi di sa aboasafo sei na no for the kuma de nto de wɔn bɛka ho no ɛyɛ asɛm tietia aboasa kuwa no ɛyɛ abontendom akuwa nana kwasi akufu no betwa akuwa no otwam a obarima bi ofɛ no kwampa enti ohina odi kan wa aboasa no ofɛ no kwampa enti ofɛ no kwampa agua okwampa ne nana kwam tawia na ne ba nana kwam tawia so no yɛ ɔmahene ɔyɛ ɔmahene a odi wɔ nkɛte afo no so lai so ɛna oforikuma ne wɔfa ne nana kwam tawia akuoye ba ɛne oforikuma ɛna oforikuma ne wɔfa ne kwam tawia sɛ akuoye na achiba ntafo na achi na kwam tawia ba enti ɔbaa no o se mo fa ba kuma ma me pagya wa kuma no na o pagya won odo bɛka ho reasons are na wodi nipa bɛka wira mfifo ho no saa reasons they didn't fall within
but because say one year no for back 1932 no propose in 1933 what one beka ho that time no na no dia over 200 years ndi na hina no sing nana afasa also no ka ho bi no 1880 ana nana kwanfori odi kan ofo obi wo wo mfiwo wo fa no kwadwofosu na oye na okra enti na kwanfori odi kan no ma won say 2 minutes o ma ye okra enti kwadwofosu ye okra from 1881 na nana kwasi akufu bai na saa manso no kukuri no eno kodi adanse ma nana kwasi akufu enti uko privy council judgment a kwadwofosu so okra no na anu asem oka wo privy council judgment na ewo ho o so won konwa dem no wode nana kwasi akufu bai de ne to beka akunwa enti woje ne tum so hena eyie enti obi a wonfa wo to kra nka akunwa no unyo hene in the first place according to privy council judgment enti na no for the kuma unyo fa akunwa man so hene kwapun ena obu nana kwasi akufu bem ena oheme akua so obai no as a reward no ena de ono beka ho se bra beka weremfifo ho nana kwa afukura bang de osorani nana nom na de ne kwa aburi nana kwatia kompi oyosorani kwatia kompi ono ne na ne obobia no yokura pehemia ono obobia no so ne maame no yohemia ofe na ohemia bayare nti ono de ode sepo wode kotra ho no na ese wode no beka ho weremfifo se weremfi wo ahiro ase ene wo se share camp nti ahiro ase de military camp for nananom no wode ko de nsache wo wie no na so station position wo se na beya akwamufu ntimi take over biem because everyfo was sanandai because nana se champo yiri finum sonko payin num ne ade oto atuo won sache nana ofe obo anu odi menema asem won sache nti sache ne de wo konka de simple kra short o wie no se se military base nti ahwero ase ye krapem fu ye military base no si wo de oso na kotra ho na say ho ye military base no wo de oso na kotra ho no nso na so report nti wo de so be ka weremfi ho enti ye ni key makers bia ofuragwa ho de anasa furagwa ho de key makers no eye asorahene ene ohemia period won aka ne de ebi ya chede ahemfo bi de che won ebi ya compensation say woni o president bi ya campaign no wa win power no wa ba no ma minister enye na dictate ma president no o ka cabinet won kra won dictate ma president esi da esi so da sana krap ma hensam no hyehyɛ no so etenen won wonye key makers won use sa word no ma won ye weremfifo won dictate ma obi a o si ahene ana say owo ahene si ahene tu ahene ne ohemia ene nti no ofene say asona mansa na no meti so ahene bi kese ono ya asona mansa na wo obia na wo ya asona mansa yo obia jankroma no odi kan di na ohemia otoso abiesa wo fe na ohemia aturukro na ohemia aturukro na na oba wo sa ne mran say asona mansa owo ahene si ahene tu ahene ono okrape hemi otoso abiesa andi kwaku ensam ne di bebre ho one day wo ye behwe adefo sabi ebru sabi son one won si hini bia ndi wonya si ahene fo wo fro weremfifo ebinim ho ha by grace no wode won beka group no ho ebinim ho ha by compensation ade bia won aya ma hini bi na wode won beka ho amane ne amamre ne hyehyɛ a egina so a wode nipa no beka weremfifo no ohene bi prerogative na ode ye na mum emu nsam a wo mu ni nyina de privy council ade ato ogba ofurata committee de ato ogba owaraje kun committee de ato ogba won woni se bia nti gba wo call 1974 wo ko twin sa manso no ohemia doku akasa wie no owaraje kun committee ni case ene na ye final nti wo ma judgment wo sina na so ya do abanka wo mediade na nko de aseda abanka wo de no diade isan se nipa no kura sia no 72 ndi na nanka na ode kwasi egufu na ngo diade but isan so ohemia kwai no kasai wo hwe previous insise amane ne amamre wo nti wo so ohemia wasama wo kanu na e final na mu sehinen according to documents are available to us we dem de wo from aboafu obeboa mu won won sihine
nti dinga si ahen na wode aka won ho no serew da ye be na wo bai yen asi hene fit 1733 na 1933 wo ma otumi se bra beka ho a wo so na wo si hene na wo bai kra wo asi hene bi na wo asi hene bi na wo ne na bi asi hene bi enti moment no so asiye na wonye kingmakers wo from we refifo won wo ya aboafo ho documents wo ebre pam no permit me di ama